Bisa no me first nkonda o. Nkonda anti wo ye nsape. Ka ye nyina abom. Oye nyina aduane me ma me serve ye hyedam. Me wo kura ma me na be fa me ne makosi. Ye ba ko. Ebi anipa bi na peso omo wuram atete ye nanso se urade tiase. Ye moja. Hwe ewiase ebuo respect. Ye pa enti se nipa na ni da no ho na abro na odi se o ma ye me sumi nua me akasa me nua eti nyame wo so adu nyame te so na se wo nipa no wode me nua no ama me hunani ti se wo de ewu na wo de okode da na kama ifi se nyame wo nai na wai Oya for media corner abusia that the lumba abusia adia to woman ye nyasem keto ka me akose say die ensem a yanko a na to womo ye nyina ni tue bi say that the lumba ewuye eno na ne wofa se nimpon aye friend Kofi Atakra ono eye maame Faustina Fosu ne bema na wato na namo ewo ensiedo na in fact na ayare hosem ye panende na womo sie eye Kofi na in fact ukopie mu ewe ye na se a arehu ye pa na de wo hwe ma me Faustina na osu ne ba na ne nua brempoma ebepie mu we ye na se na de wo hage no na otimi se aye arehu sem pa na asena ye nigisem fi se ye nyina nim se ma me Faustina de wo edobronyi ekam a ye nim se sia de otan kese pa do dobronyi any team legal wife na mama akosi asewa na side pa ye enya asem keto ne wo dobronyi camper team legal wife mpe wani mahwe enti no ekoba ne sa se ni nua Faustina so wo dobronyi camp no ne Ghana for so ne se mama be mpoma ne nua Faustina da endie omonye hye so wo muntem eka na abusia o enya asem keto a na utimu se mama be mpoma hagi ne nua no na ha se wo mu di nkomo wo mani abre odi nkomo ye nya asem kotodim so mo ka abrabo mu nsem ka setena mu nsem ka bibia tina kame akwese ye Ghana for yesu se ma mpoma ne ye ma me Faustina sa me wo mu ntem no enhyada enko no enye sa enete na abusia aye na se no wo hwa oba kunani a oda screen so no se wo su ye pa ba ya kama to brom a ni kunu atona na mo onse do na ayare hosempa enya asem ketoa na abusia nei enema bi ekọ so we ye na se no eno na mede ba be so mo mede iri akosi aboaje wa donkoda onim se ye maame brompoma ekopie mu ewe ye na se no obomode adisiede ekoja ne babema no echi krakra na ene enya asem ketoa ne koso na de wo hwe kasa nipa wo kasa eje adisiede no ewo bedwam honom no ensema wo kan de na hye enya asem ketoa kamera fi yente bi mra yes na say sadia na ye dia busuafo gu fefamu na ye huhu ne sadia anasa batanka ni ye huhu na akasa bentata no eni ye moya ha eti se mo asori ye dem na so twede amponyankopɔ basa yi fi abehu wonna ni nkutu awisie oso na boam na ba bia mokɔ da bia monkanya mo na mo som ho ni onu kɔdwe fosu da bia ne to ye na enkyere se no kwasam osama wo wiase mo na mo ka se process nkusenku ye nko ho da hye bo otwe wiase a wona sa woni bai ko bo fa be san sama fo di ka kwa na mo so mo wo mo kam ho bo mu a mo gina yeye na se be mpede sa Faustina fosu onu oni abempoma o fa ya poku mama chana abrewa jamfu a ye ni nkunim ye sika ye pa nya tentene se Ghana fo abuhia nyina abuhia no obi a wota won machi no wanya wreche wanya hwetu hweche no awurade nyankopon hia no na ni papa de fo so ma abuhia na o ma abuhia ni nkunim de obi ntonsa enhira mbuhiefo awurade nyankopon nanom nsamanfo afra no no meyi na no etu oba bempoma se Ghana fo mo pampa ya monka ne mpabom no de wadi abene wojira kono nanso twede ampo nyankopon woni ne tade no obi tade no ofo nyankopon a wasisi oso nyankopon na fa kwa na betumi ne bempoma ade asie woni Kofi na na akon na ba mo wodi ne ntitante be yi ne firimu na se Yesu Kristo na bonsamfo ne nim se ye be bona se nyam ama yen yedi nkunima akaya mo nanso nyina mu no twaboda akwase abasa bempoma se yo nya no kredie
emu mpaebɔ na nipa bɔnefo nsɛnkyerɛfo ayɛ ne yɛhu nipa bɔnefo a deɛ wɔn nkaeɛ ne akada ne no deɛ onyankopɔn ɛmpa wɔn ntoma ɛwɔ mu na mo so wɔn kɔnkɔdan ma bɛmpɔma ne n'akyirim nkurɔfoɔ deɛ onyankopɔn hyɛ mo ɔmo adwuma nyɛ yie ɔmo mo daakye yɛ fɛ sansi ehyira adɔfoɔ sɛdeɛ maame bɛmpɔma wɔde mama China ɔfa yɛ apoku na ɛgya mfi kuma nie abusuakuku ba Ghanafoɔ adɔfoɔ a modɔ sɛbi ɔdɔfo su ne akɔhwɛ sɛ wɔn ampa tenten nyinaa yɛda mo ase yɛkɔhyira ehyira mu epu afei wɔ se beka wɔ nyinaa wie na sɛ mankyerɛ biribi a na me bɛɛ bɛka sɛ me maame wabɔ no fɔ tuma nim na nso ɔkɔntu atwa tuma nim wantumi ama me hwee na so bi kɔ brɛkyerɛ kɔ a yɛkɔ dwam ne akɔtɔ sɛ bisubaku ne atɔ kɔ bi ne atɔ akranteɛ ne atɔ dwene yɛde ama no kɔ na sɛ we akɔntu atwa toɔ wɔ se deɛ na menka me deɛ ma no aka to mɔ menya mɛsu na nso bisubaku asɔma no ɛya yɛayɛ ne metɔ ayɛ ma no nso atwa deɛ mpo Nyankopɔn ne mekamafoɔ se wɛ na afi bi nyɛ san yɛ nkɛdie afi bi nyɛ san yɛ nkɛdie kɛde sɛ bempɔma mɛde abɛnɛ yi ewiase ayi mi amɛn na me kɔka na mabɛka hɛn eso nyame amoa me am yɛde wɔse afi bi ɛsan na nso Nyankopɔn ne mekamafoɔ wɔse afi bi ɛsan ama busua no nanso sɛ sika akɔ yɛ tura santemam na sɛ sika akɔ kasa ne yɛte na sɛ sɛ bempɛ duasa kwayɛ mu nneɛma kasa na sasantefoɔ dɛte na wɔne yɛyi mmoa toma kɛseɛ kurigya soɔ ɛde bi yɛ nkwan ne yɛde ti asɛ de brɛ kɛse ka ho deɛ kɔfie wo sika ne wɔhyɛ ntiadeɛ bɔ no saa ne ntoma ɛnso nie abusua ne ba nyinaa kan wɔ bɔsi afunu baako mu adeɛ nipa wɔn pɛntiti mu no wɔn pɛnkabɔbɔ pɛntiti mu wɔsi kɔfie yɛmfa gu no so na ntoma no wɔse yɛdeɛ yɛdɔ yɛ ho a yɛni akyineɛ yɛdeɛ yɛdɔ obiara ntumi ntitim kane no na ne anim a ɛne yɛka ho bɔsi afunu baako mu adeɛ kɔfie wokɔ efa kɔ yɛnyi ntoma ne mu nkyɛn yɛmfa nhyɛ ne nkyɛn na nkyɛn sɛ abusua gya ne kwan na ma onim mu wɔse hwɛ abusua bɛni bɛhyɛ nsan mu nefa yi apaya to twede ampo Nyankopɔn wo twede ampo Nyankopɔn wo bu atantene mamma brofo di bim di nkunim wo se mo fanya apaya na ni paborofo a wo busua so werɛ no ama busua yi ani nkunim e wo kodefo so ni wo mu wo ama busua pani wo ama wo heba Daddy Lumba Junior wo amra ntumi anka wa me anko eko yankosi awie no yen shapo wo ni paborofo so yen fanya apaya yen ka to twede ampo Nyankopɔn se wo we di ate esto asam we di edutwom ensuta kobidi na de yɛsɛre sɛ yɛbɛka sɛ bibia silum ba fie a ne yɛdie ɛto kwa ho sai ɛnkwan ne mu asetra pa anya ɛde yɛpɛ etu ase yɛfɛ nya pa yɛ ne yɛmfa nsrɛ ɔdɔ ne bi akɔyɛ ɛmalumba ne nua manom ɛne abusua amate ananom ɛne wɔ ka akyire yɛnken wom na nipa kɔnefo a akɔsɔ abusua ne nsuta abusua ko na abusua kɔ simpi asɛ yɛnken wom ne yɛnkyɛkyerɛ ne yɛnyi nipa kɔnefo a wɔyɛ ntata bɛfrɛ mu a enti yɛka ne yɛwɔ ne ansɔ no emfim na yensoso yemfia ntwapa emfra na wiase nyina eni ho adanse yɛ dam ase ye wia ne saa na ye nhwire enso ka ho na wiase nyina bedi ho adanse sɛ ye ma wa nyina wia na yɛte santini wadi nkamfuna mobowa ama ase wa prekese nwanwanyan wadi nkoma kaka ne kwa susu a na wadi awofo no wamfa sɛ bempɛ dɛ nsu anka waku etu waso mo ye wa nyina wia sɛ dia bɛyɛ no obi twam wɔ na so a wobɛwuni sɛ abusua yɛ bi ma afrawa miɛnsɛn amɛsamma wɔn mo se hwɛ yɛde asti asantemam ɛnti adi god de kyɛ sɛ wɔyɛ sika akɔ afɛ kɔkɔɔ ne kyerɛ yɛ ne abedeɛ green nso kyerɛ yɛ kwa yɛ ayɛwɔ afɛ fitaa ne kyerɛ ɔdɔ a ɛtete yɛ ho yɛ ntam wɔn se nyina yɛde mmaw yɛne yɛ mma ne abusua nyinaa yɛde mmaw na sɛdeɛ ɛbɛyɛ a baabi a yɛde kɔtoɔ no ayɛ ahyɛnsodeɛ ne yɛkɔpɛ no a yɛhono ɛti wei ɛna kyerɛkyerɛ kwae ɛna hyɛnsodeɛ sɛdeɛ mama Chana ne ne nua a me bi mpama afɔsi na fosu ɔfa yɛ apoku ɛne mma ɛka akyire abewa na me gyamfu a ɛne ma me fosua ɛne papa ɛne mponsadwerɛfoɔ ne yɛyɛ kasa ne yɛka ho sɛ yɛmfa nkɔ team liga we move ɛti yɛde kɔto ne na so na sɛdeɛ ɔka de ato ani ana yɛ asanto a yɛ ɔko ayi ko wanyi obi anko bi ama no rostore nyɛ no ne akwasi boni edi esie amfa sika bi akofia ama wo benne asantema yɛ din ahyeta no ɔno ane gyina no amen ɛma mo ne ko apia ha na che se ma me brempoma na risi ede a wodi gya ne babema no echi ekra no ene ho nsem no na ye kokotie bi na se kutie kakra na ye peba kutie kakra na mu na de afutuo kakra na mu na de ye kyerɛ odo kakra na che se enya asem kutie kakra de tim legal wife no omugusu gyina mo na so na ye no ana tim legal wife fo kopiem we yi na so na mse abusua pa ni behwɛ ene awi mu
move ye ne ye ni tue bi se abusuapanyin to park say no abusua ne fa baby se wo matu abusuapanyin to park ade so ai ne ya me ne wo kasa yi paako so abusua anase ko na abusua wo mo ye abusua foforo pa abusuapanyin foforo pa mo no chia wo ne ne tim legal wife obedu eyi na so no betu abusuapanyin a wo mayi ne foforo wo ho ne ne enya asem keto ne ye ni mkuo ye ni madwane o ye nya asem keto a wo mo boje so yie me dafo eni yes you know abusuapanyin Dumno me chawadi. Dumno me chawadi. Me chawadi oh video na nya oh case ene se abusia panyini a wo mayi ne foforo yi wono na je se wo mo bo se ene anigye a je se nya asen keto ne nyina se wo arehye mu se abusia panyini o mayi ne foforo yi de obetime ya abusia panyini papa ere ama ekon na abusia da fama kan fo JK Travels en fama JK Travels se nei o pese untu kwan kopi mu amonane JK Travels for womo o ma take it ane border form na waka kodu ho no mesoso no uni ba bi da o ma hwa ma o eye ba bi a wodi wuti beto ne se o ba je hotel la ma o sanse so and arrive from the airport o ma hwa ma train e do be ka ba bi a okọ o wa abrochire da o pese o mbra Africa for JK Travels no ma take it ne bo eda form me da for and so wow na ni se ni wa busia panyini so de nsem ba ko mienu bi tutu dwa efa ye ndra nsem ekosi wo court ho say abusia panyini to park at injection ato celebration of life wo mo ba be ye no den no ayeni abusia panyini akasafa ho abusia panyini we de kan ya mo akwa bio na ya mo atase sabre ya wo be ye so abusia mo se mo nsem na oda so da e na abusia panyini wa ba wo ya pa so be ni you say enya be community ne ko mo e mo ni mo se ko ni ko ye no yes nsem na wo yeah, that is the lawyer. Say, oh, you're lawyer, the that's me. Say, yeah, no, why you're lawyer, say, why you're so, that's what I'm that's what I'm no,
fa ne kra ensie ye be se enye no na abusia enemu ene ma me brempoma wo de ensem betuja na wakase o amanfo keka se woni ne nua Faustina de bomu ntemu nya fi se ne nua Faustina kodi afaba ako achi ene ma me brempoma so di afafofo achi ntino aman ne o madara tamfo ene ma me brempoma kase o dabi wo ne nua no monko da wo do efe no do e wo mo ntem pampen a kire se nya asem keto ti di amanfo keka no enye sa eneti ene na so ma me Faustina kra no ono akasa kra bi na no ka bi se hwe wo mo hisa no ma me eye tireche ni o to ma me no wonnim na wodi unua bi atem kra so ya abo ase bi o ma me be se discipline o no nti o mo de obuo ni die e de ma wo mo just that adwene ne nko benko enkire se wo mo eta wo mo ho medofo ma me kan fo na car sales fama na car sales me kan jo se ujim kana waso da ya che na pese woton wo ma so ye na obenya na bo modern se we peke o namba no frɛ o mo na only one enchochen komo ye tie ma me brempoma nsɛm a odi tuja emba me ba ko fidie wa wu ama na ye me no ya na me ba ko fidie ho sese na ontimi sore me hia me kan range da no ya Mami shede what? Na enkofo dodo na ehunu se wo ne sister tiwe omani agi busa se we de wada ma fa chem se bi busa na enkofo fi se onu nua no montem ngo bo mu se mo kasa yi ka bibi kire oh bisa no me first thing wonder o wonder until wa wo ye safe kan ye nyina abom ye nyina aduan me ma me se bo ye hyedam me wo kura ma me na be fa me ne makosi ye ba ko ebi anipa bi na pese o mo wura etete ye nanso se urade tiase ye moja entimentity Mami free and there you bet me o se onu sister ene ba bia mbeko bia na mu di kaso bom sa amana yi oh I'm not me no one say me continue me dey marry me that nyina me tifi but me ba me nua no o ye me nua o me ma me ba me papa ba yan ko da o say ye gina wasi ndi west so ye nya bida anen kwala ni nyina odi obia ani die ma no se wonim na akoka kire wonu apani se o ya abo a wo bebo no na me ye teacher ni nti no di discipline no e ma ye ho that young customer without say all out as a sister ka de bia bra cha sa that's all or me papa the next one to me friend papa respect ni dey o say your mother tete ye na you say bia pay emu oya mo shede wate man for no so wa bontin a wo mu tu jagum na ka me akọ ese ase onu nua ko tan wo mu ntem ye bo we dua na we di atem na de na be ka kire wo mu omunyasa nyame mpesa ade wo nua ye no ma nye nya onye ye kanto no so ya sa enye nse nyame amesum no nyame minim kakra no se wo ya akola bu panimu so wo ya pani so bu akola enyina ka bom nye ba nefe eni ho mo ma ne ma Mami, that's how we dear. Watch every same busa. And a court was some court to carry. Yet it's all from mom say, Muslim be cost why celebration. I am by person will clear my cake. Mube ya na munye. Oh, celebration there say dear Dino. If you see a war respect. Epa. Enti se nipa na ni da na ho. Na abro na odi. So my me sumi nua, me akasa me nua. Eti nyame wo so, adu nyame te so. Na se woni pa no wode me nua no ama me hunani. Ti se wo de ewu. Na wo de okode da na kama kama. If you say nyame wo nai. na wai
Who's any Panawa? Your person who's an officer. Yeah, near you, many a penny new, maybe Papa Penny, like children, you know. Yani antia na nam ye ba bia ne anim obia na obia kora hu se ye nipa se kwan o chance fa so obedu ba bia wo no e nyame nani but say ye de ani die bi ma wo na wo fa no na wo di sisi wunua na wo ye kristo ni na wo sisi wunua wabra wo bi si ofia me abra ba hinna na boa bi ti say ye ma hobie na wo de wo be hudi sim na be sisi ye if it's a what too lawyer bia obi o wo wiase a onim se yen esi wo di fia onye ne sa na odidi ye no sama no makese yo hata wo ye de ye niska ye ni ahode ye ni maame ye ni papa ye de asem ya na kese Yeah, that's the problem. Then I better tell what you can for. I want to tell what you know. Me do almost na me o chira o so say yen so akayen sem faten every day what almost sika o madaje o mpai bob ya me sra dum ya me ne say onye obi akoma so bisa Etina Samuel die eye Arantia a friend Kofi Atakra a oye mama Faustina Fosu ne bema a otwara na mo nse do no mpeifu ahye e de yie agukwan mu ama ene wo makora da chikura eti abusuya do na me de besom bo no mi ni akosi aboaje wa don ko me de wase bebre se ohwe makram Abusafa amaka Obajiki Travel Hotel Sabuki Germany. Global flight from Ghana, China, Dubai. Explore the world with us. Run and fly to Ghana. You better train from Bibia Germany. I brought how that TTB. Now they are for plane. You go to international airport. You go to Africa airport to your destination. And one person who holidays. So if you are going to project to Munya, maybe Metro and some project 2 years. You go to Mamma Divine Space. You go to GQ Luxus Hills Hotel. I will equip Maha will make travel also stress free. Travel management, expert in traveling. GQ Travel Hotels. Call us +49 17996 4242 +49 1521 485 2424. Check us on our website gqtravel-hotels.com. GQ, stay connected.